Wodo ya dia edimu pa. Ansa na obi be na no aka kire wo se me do no. Na nipa no wa den. Wa hu bibi wo ho ana se eya dia osombo ye den ema no. Amen. Love. Oto. Say bema bi kwa ekopa oba bia. Wo sha se na ototoro mlada. Ade odi ka kan se me yedai me ton. Ana obi ka bi chelda. Obi ka so oda. Ene ya ka bi che obi. Ansa na obetimi kwa pie wa no ka che huku se papa me don no. Na wo huru se nipa no ye obi a oyedai wo sombo yedai ema o. Se obi ansombo ma wa. Ultimate kind of simple say me yedai me don. Ana wo hu bibi wo nipa no ho a ye ofa ultimate kwana nim ko kan chen say me yedai me don. Amen. Eno ti na me ka se bema bi kwa be pewa ebi a ono aka say woni tim say oba ro me yedai me pe no ana me no no nesu bi enam bibi bia wo ye de che enu nti no e ho na na dwi timi se sama ne bi na no ka say me yedai me don. Amen. Love. Na Yakopon di ka che sa odo no. Na me hwe odo na odo che na me bi sa me ho se ene esi de na ye nipa ye ntimi che odo enfa ye dai en che ye ho. Etwa se ye timi che odo. Amen. Ye fie mo ye te. Ya sori ya ye wo. Minim say for the past 3 months ya twam. Ya di san komo we wada we mpa. Afa odo ho. How ye besifa ne ye ho aye baako. Ya dia esombo. Empanifo se praye wo wi baako aye den ebu. Na mom se wo ka bom dia aye den entimi mu. Ekọ be wie sen. Ekọ be wie sen se yetimi ka ye ho bom. Na ye kire odo ma ye ho a. Ade bia ye pese ye no. Ebe ye den ebe koso. Amen. Na se mom ye ni odo ma ye ho. Na ye yakasa ye mukura na ye kire ye ho a. Ebe ye den na ye bibi atimi aye den aye yie. Amen. Bonsama samno. Amen. And as some way I came best me no che. Papa yam ko John 3:16. Na said Onyankopon ti do wiase. Na said Onyankopon ye den e do wiase. So wo do ne ba wo no kro no ma. So wo do ne ba wo ye den wo no kro e ma ye. Na obiara obagina di no. Na obiara obagina di no. Onyira. Wanyira. Na obenya da. Na obenya den. Obenya da nkwa. Amen. Nyankopon amfa ne ba o tan no na ye den ema ye da bi wan fa ne ba ne ho ye na shi na ye den ema ye da bi na momo so de ne ba de ne ba kro odo no a wo ye den wo do no e na ye den ema ye na obiara obegina die no wo we ye den wo we yira na obenya da nkwa sa da nkwa no bi na ye den asome no mienu so. Amen. Eno na ye di obi na otwe da me no mienu ye den ye ni ye de na so obi atumi de ne bakro ama me no mienu ama ye nya da nkwa ama ye kwa ye timi ba ye bibia ye woni da so bia how come say me no mienu ye timi kire odo en kire ye ho oh na Onyankopon ansoma oba na se omobu wiase aten na Onyankopon ansoma oba ne se omra wiase me ye den emebu aten na mom me ye den na mom onfa ne so na mom onfa ne so enje wiase na wonji wiase. Amen. Love eti minim se won so betima kire sa odo we se wo man ye mienu pe ye se fa ba ko pe ye nkuno na wo fa nye ye wo ha nyina nkwa akebe ka se ena no eda bi no Maame ye mi say Maame kan say kire me na nam sa asem nti meet me from me bare ye den emma for de ye den emma no sir. Amen. Me pese me kan bibi kakra de chew sir say ye nya odo enye den emma ye ho
na se ono Nyankopon etimi de ne bakro ema yen ya ema ye fa no so na ye nyankwa na wa mu ya ten na wo gye ye de a etwa se ye nso yetimi kire odo eye den e kire ye ho. Amen. Jenua no ma ye na o mte fie etwa se yetimi kire odo ye den e kire ho mo edru ba bia na Kristofo na yetim eya ye den esan se ye ni odo e ma ye ho enti o Kristo ni kura wade na ne nua pebia enam odo a woni enti wo se binya den eni ho na so se wo do nua sade ni po ebi ni ho a wo benya asem bi ana wo benya wrachiche bi kwa ye den e wo mu radio oda na ni a wo kwa o sade na bi ni pa so me fe ye den me fe ma wo o se bi ni pa me fe ma wo da esa se oni odo ye den e ma ni nua love oba bi si ni kwa ye bone enti won fa ye den won fa nche no ama odo na e woni mu no odo ana o ma be ma na ye den afiri ni mu enti die obaye bia ye den enye ne fe be ma bi si na yiri bia kasa tia no enti odo o ma no odo na ye den asa enti die oba ne be ma ni bia ye den enye ne fe eno na me pese me twi wo dwesi se so ru Nyankopon de ne bakro ema yen so o mewunyi yen kwa so le be ya me no mielu ye benya dan kwa etwa se yetimi nya odo ye den ema ye ho ye ho. Amen. Bon sama no. Amen. Obi timi bie na wo kan sam kire nua ase sabi oye ne tamfo ana wonim ne ba bia akroada senka wo odo bi wo mu a asem bi wo kro anka ye den emfiri wa no esa ese odo ani emu na odo ntimi no mi enu ntino de bia akro ase ye ne bi kwa ho ye yire mu a na ye de etwa se yetimi ma odo na Nyankopon da na di kire ye no ebi tina ye mu. Amen. Yenya odo na odo na Nyankopon nya ma ye no mesi sa odo na ama bia so me no mienu so na ye da so ti ase moje di emu afusa ne yenya ba bi di ye ho aye de ahinta ama niema obone ye fo no eye tia ye no ebi ye de enka ye. Amen. Amen. Se Nyankopon nya sa odo na ama ye ya ebi a me no mienu kan ye de ye nti ase akaye ni ba bi papa kwa ye de ho ba ye de ebe hinta na enam sa odo ni ntino ena o kan o Psalm 91 de wo to osuru ni hintabia de wo to osuru ni hintabia wo tena twedi amponwuna se wo tena twedi amponwuna se bese awrade se ona bese awrade se medwane kobia awrade ni medwane kobia ene ma bank se me nyankopon ona mede me ho ato no so eye odo a awrade da na di kire ye eno na ama ye nya ba bi di ye ho ahye sa a yetimi ka hoho wo se wono Nyankopon ye dwan kobia ene ya bank se amen ono no obaji wo free ofidisumfo ofidie wono nyame no esan se wodi ka da sa odo na bia kire sa na wodi ne bakro na di ka ama ye ntino fidie na obone ye fo no besusum no wono ruade be den obaji ye den afrim. Amen. Me de bia me ka me se last stop nyame bambo keke na wa o ma bi so me so eso me maso no enu po ya de kese ye den e ma me. Amen. Amen. Afino yengura musa keke tapi yenya den yengura musa keke yengura musa si yengura musa ena obaye bibi start say with the radius yada wasi nyame yada wasi asedan ka odin en mo nyama ka odin ye pija odin ya ma odin so
Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. The power of the Holy Ghost. Yes. Yes. Kabashandarapa lekataya baba sukataya likia barakakale handoriantaya itaraba sukataya likia barakakale handoriantaya Hong Kong Kron. Yes. Hong Kong Kron. Yes. Hong Kong Kron. We used to demo. Hong Kong Kron. Yes. Hong Kong Kron. Yes, Lord. We used to demo. We used to demo. We used to demo. We used to demo. Yes, Lord. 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 We used to demo. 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 Yes, Lord. There were block. Yes, Lord. There were block. Yes, Lord. There were block. Yes, Lord. There are no men. Yes, Lord. There were block. Yes, Lord. I'm going to be. We used to demo. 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 Yes, Lord. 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 Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. We used to demo. We used to demo. We used to demo. We used to demo. Yes. Kasa Jesus. Jesus. Kasa Rade. Everyday. Kasa Rade. Everyday. Honhom to me. Honhom to me. Honhom to me. Honhom to me. Dear Busadiana. A delay. A delay. A delay no. A delay no. A deban. A deban. A deban. Me cransian. Me crabna. Me crabna. Me crabna. Me crabna. Ciano. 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 We used to demo. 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 We used to demo. Yes, Lord. Ciano. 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 We used to demo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Yes. Jean Dara Baba. Mekasa so nyame difo. Oh, yes. Awie yebremo. Awurade ama metumi sɛ mefanya na adwuma. Sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ba mu ma 2026. Deɛ Awurade kaayɛ ɔnam me so ka kyerɛ wo. Na wo fie ahonhom so ɔma ne mmam. Delay bi capture bibi. Yes. Ɛbɛbam. Amen. Ɛhɛ aseɛ ne. Yes. Bomue. Akola nso musa adaka ejina nanim. Adaka ne so nsankura mu. Ejina na Awurade sa adaka no wanfa nwura ha ejina bonti no. Pɛ so ɔda na ekyɛ so ma adaka ne ba ha. Ni atwa adaka ne ho 22 years. Na nyame se onya 22 years our age yes ayi. Onya 18 years. Nti aka sɛn? Menya 18 to May. Nti aka sɛn 22 years. Aka sɛn 4 years. Ya twa adaka no 22 years ya de aye ni poster. It is a 4 years ne bɛka ho. Ansa na wawu. 22 years. Yes. Am de aye poster ne badaka no. Oh, bon Samarati. Atwerɛdeɛ bi a yɛatwerɛ ato wo kra so. Atwerɛdeɛ bi a yɛatwerɛ ato wo kra so. Jesus. 22 years. Aka wo nkwa 4 years. Yes. Pɛ. Obewu. Yare bɛha na kosi 4 years no. Ɔmo ku no. Adaka bi a ɔmo atɔ. Jesus.
Aye wo poster de abo ho. After 22 years. Jesus. Agogo. General to me so. Sa atwere de no. Jesus. Me pafiri wo kra so. Ewe Yesu dim. Sa nana ya hye. Owo na ya hye. Jesus. Ato wo kra so. Epepa. Ewe Yesu dim. Epepa. Ewe Yesu dim. Mepepa. Ewe Yesu dim. 4 junction. Udru nkwanta ye nan a. Obasola na dwo 1 o'clock. 4 junction. Obejira nkwanta no so. Na wo de sika ya to nkwanta no so. Sa atwredie biara. Omo atwregu ba ne kra ho. Adaka bi omo ato. Ede ama wo ba no. Ede twen 4 years. Wo de sika ne tua honhom ka. Owo ka. E wo last stop nyamedim. Wo gina kwanta no so na wo ya kwanche wo be pie wo so. Eye wo fie ni na be pie wo so. Obusua tenten. Obebo wo din wo gina ha ye den hwe na wa anyo so. Wo je so aba ne be wuntimi nya ho hwebiem. Obeba. Enye so. Because me say wo ya kwanche ne pe ne wo te enka no. No dimnika baba bia wo ya direction no. To baba body ya wo gina ha ye den. Entwa wani enye so. Jesus. Entwa wani enye so. When pa woni mu no. O je so be sie oba no 4 years no. Na wa be busa say anadwo 12 to 1 no so wo ye dai wo ho. Ona be unsa kwanchira kasa. Kasa papa. Engasa. E kasa papa. Je wo ba ne nkwa. Kasa enye ho mame. Je chechire na diem. Emfa mfra wo sika nye sika bia keke ne guta wo sa no chechire na diem. Anadufa kwa ya kwanchira no mame. Bon se mala stop nyame. Sa mame fa nsa gu akwala no so na bebo mpa ye mame. Onsam bono mantio. Bomwe. Bomwe. Bom kesiye pa ma urade. Arade de me call airport. O mano mema no minimum de ba we na so gina so. Na ne nan ba ko ni siplem. Ena ba ko si abonto. Ejine nan ni si wona ba ko si fom. Na ba ko si inside. Ana rade ka kire me se. O maame na nkasa wo no. Ne yamo ade no. Osifie na wo firi mu na kwantu wo fie ho. Ba o maame na wo no no. Ani wo nuamo no. Ya ka no me nsem bia gu won so. O se emema bonifu e wo fie ho. Emema enu kwaso mutu kwan. Akwantuo no ya cha e de akodi baabi foforo, baabi baako, eye fie baako baabi. Enu nti e wosanka e transfer ba we enum side. Ba obia krant mi nsom, trum paibo na maame ne nchemu no. Ena opese opia ne ma no. E connect aso ne manim. Yes. Eti ne bana connect aso ne mu na ne nasim ne yatwene na ba akwasi fom. Na ba akwasi. I say me what passport na that dem. That dem. Me start process ni ntimi wi peye. Sa be pe na be ye. O try a enye ye. O start process enye ye. O be ye passport na da ho. Because ne na ni sim. Ne na mi anu ni na move ko mu a. Ene ma betima ye den. Aye. Awie peye. Bon se ma urade. Afa akwantu akodi fan wabusuanim.
gyina nyame tumi so oba ne na si plane Jesus. ti abusua na omadi yie ne ka so mbebo aba ko mo ntumi mo because apam bi akoso. Yes. Awurade tumi ntwam. Jesus. Afede awurade. Pesa wo ye mo aba wadu a. Shana ni monyam ate. Bi ekwan ate. Jesus. Otumi mi ekwan ate honhom connection. So ne bani mu. Yes. So ne mani mu. Jesus. So ne mani mu. Yes. And so ne mani mu. Ewo Yesu din. O Jesus Christ at them. Amen konkron boano. Ati woni mi kire no. O Yesu din. Amen. Obada bia be yinsuo ne ba ko na ade ahwe wo. Sakwantu akodi fa. Awurade connect me manitum for 3 days. O woni ayo ho ade woni jamo. One part try. Obata konyawe. Ba ko 3. Na ade aba. To blue wine. Me fanya dem. Akonya so ne yebetena age aye wo ho ade. Titakonya no besi nyame fie. Na nyame nsi sa nkonya ne ma wo. Na busuafo ana ba ma busuafo mo ba honhom mo gina ho mo nya konya ntana so no. Nyame sete akonya no mbetena so nya wo. Bon sam kesema nyame. Ba ma wotu ana mo so ba ne ho ade oba wonya konya ntana so. No gina ho. Ehwa no san tesan no koye. Jesus. Yesi honhom nkonya. Jesus. Ewa na ware ase. Yesi honhom nkonya. Jesus. Awo yachi. Shawani munyam. Shawani munyam. Jesus. Shawani munyam. Jesus. Shawani munyam. Jesus. Oba baako. No me bia yakato so. Jesus. Efa ho ade yo. Yes. Omo kan no me se. Jesus. Nkanya de wo senka wo. Ti awo ne ba ye ne de. Na de ansa be ka wale no. Yetwam. Ewo Yesu din. Yetwam. Ewo Yesu din. Yetwam. Jesus. Yetwam. Yes, Lord. Yetwam. Jesus. Awo we. Yanya wo ho ade nto obadin. Fani monyam hyembre. Onyame agya oba ene hon konkron din. Amen. Boom urade. Boom fama urade. Man fa wa ye gun sina bompa. Owo honhom di na chi. Ama onsamu. Bomwe. Bomwe. Boom urade. Obaba na driver ni. Wana di kan ra driving ni. Akwesi. Ha? Akwesi. Boni di mame. Akwesi kumi. 3 times. Akwesi kumi. Akwesi kumi. Dua bi obi be bono. Dua bi obi be bo oba ono. Maame ko ton sobra. Ukun na wo sa kokofuo na wa. Ache mi ni ye. Mumie na mo ye kokofuo no. Aba hada. Ache de. Aba hada. Ache de. Boom urade. Boom urade. Ana oni makasa. Mi fa mi nimu da. Oni ma di nkomo. Nimu da. Oni me da. Ana no first time aba ha. Chai. Oni ukun na ye kokofuo no. O gina kokofuo se mo ho ntomo da. Kokofuo no. Ose me nimu da. Awurade njem. Mama. Kwase ho. Na to bottle water ba akobla kan. Yare a e hawo. Kabla. Odi we be kokofu mu ho. Mama so mu. Sorry free yare mu. Yare a e hawo. To me akom kokofu mu hu ade no gumo so. Do hawa. Omo de yare no be house a. Ade na ye. Sugar. Ni pressure. On tiapo. Aye mmere.
ufiti koko fomu a fa ba ko ba no emfinfin fa ba ko bo ho akire ho fa ba ko bo ho mensa obada no oi nom ne 3 days what did you wear when you be nom bon sem mara bom kese mawurate aduade bia ya dua na rade de me ko akura bi ase atisa ha no mon kura ne sibiu ana se ma na wo no tena ho kakra o tena sa akura na se e ho na de na edi munya ne hye akura ben ase no maame pacho nya no ase e ho na na mo no that or the ka kotena baby su e no kotena nya no ase so ka o kotena ho ɔsi adeɛ bi hyɛ hɔ a ɛtɔmɛntem ɛna kunkum ne ma no kunkum ne ma no toa so edika kumpanin ɛna kum ne ɔtɔso me yensan na abi kum ne ɔtɔso me ɛbɛsɛ kum biom mama won o bon semawurade ɛbɛsɛ kum biom na mo sɛ adeɛ no sɔ unua baako bim na obi pian ɔtwe ɔno no pian ahyɛ wɔ sɛ wo do ho aba bɛhyɛ mpai bonim tie wo sɛ ɔmo de wo yɛ opian wo hyɛ hɔ na adeɛ na traw bon semawurade adeɛ na ɛsɛ bosom wɔ fie na me firifie ho na masan akɔ abusa obosom ne ho na waka kyɛ nso de wo yɛ mabusuani diwe na fa anase bibia beye yie ɛna asɔre ku ne ma bomawurade nti wodua ade no wɔ hɔ ɛsa bekum ne ba foforo ɛna tumi ne se da biwe ne yɛ mpai bɔfo nti wopion no mu ahyem na watwe baako na fim opian nse mu na ade na ɛso wɔ mu na ebi ne bɛka sɛ duabɔ yɛbɛka sɛ wei yɛbɛka sɛ wei ba ade na eku wɔn sa ɛso wɔ mu a eku wɔn bɛka sɛ duabɔ na eku wɔn eti opian wei ne hyem na ade na batra bon semanyame tumi no wonu anum sɛ na awu I child 4 na 4 Auntie me among some kesi. Nsabano from bomawurade What else to say? What else to 5? Per 5 cities 5 ablakam. Abla. But when you are first one in the is karmame. The otoso. One out otoso. So also otoso 5. Anti 5 na otoso. Omama wunyi na abobo. Wunu anu wom. Bobodina ibra. What dia no? Baudi miansa.
Bakwasi okototo febla. Chaman kola. Nyamisha ubibia the Prophetess Faustina Okyere awo nyame de mato asafo Jesus in charge prayer ministry ano asafo ne kase power asante Agogo asante Agogo ye prayer camp kase pa awo nyame de ne difuo kokodrufo enwosra hyemema ato ano enso ha aye prayer camp bia wu free tamale takwa ehin bogoso ehin ba bia sremu ba bia obeba asante Agogo oba benya ba bia da mattress bia wa ha na the problem na ba na awurade afa me so ahwa ya ma wo obeso hia me kuma sei eho ye fia da abua kwakropon bomodi abla sofulai wudu sofulai no betiti e pa akropon abua kwa me numbers ni go screen ase etwagu uyi fa me number ni mu ba ko a na wo hia me fia da bia ewo kumase abua kwakropon obeti awurade nka obeti awurade to me nka ensayo obesa hia me Accra amasaman dobro gonno eho ye bena da bia bomodi aduru amasaman numbers ni twagu screen ase fa numbers ni ba ko me wo ma me wakra me hia onyame di fo me wakra me hia me wo ma me hia wakra e bena da bia ni me mompunimpu na awurade ebe ma wo solution ewo problem ne ho abrochire fo nso me nya amumu de wukun krata asem de wo babia kwadi sensem me de wo bankrata asem nkoyie me wo page kase wa brochire eno so hia me wo ho eno the number ne ba ya de ba do to page no na wono nyame di fo abompuni abrochire ba bia wo bia pese oba ye line so no e say me ado to page no awurade hyira no nka ho no ntenanim kyerɛw ene wo honhom maame Prophetess Faustina Okyere mompunimpo na awurade be ye nyame ama ne di fo aye ne di fo awo sam ne haw akwantu sam yade koranko bambo na wo pɛ yedie bi na wo pɛ awo bi na wontimi nwo awale sma ye bisi basa usika nyina hye ekate adwalo wo ne wonya wo bama bi di wasim oba bi di wasim godun sansam ene prophetess onyame di fo anwosra hye ne ma emompunimpo na awurade be ma solution e wo problem no nyame hyira God bless you nyame ntina ne mu kyerɛ on ka wo me dɔ pa na Kristo de wo dɔ kyɛ me baba agadiri gema